Ɛbɛsom wɔ ha yi ara na yɛde amanebɔ no aba. Eh, Daily Graphic ɛna mede hyɛ aseɛ ma wo. Dabi, wo deɛ ma menkɔ ha nsa. Ahaa. Sɛ yɛ wahu daa nkɔ anim ha. Eh, wokae sɛ Akwasi Ada Odike. Afe mu ara ne August bosome yi ara. Si gya serɛ su. Na wo deɛ medi w'akyi a. Ah, bosome yi ara ne afe pɛpɛɛpɛ. Yɛ yɛ eh, aberante Akwasi Ada Odike kɔkaa sɛ Wokɔ Asante mantam mu a, Manhyia ahemfie. Ahemfo no binom a wɔwɔ hɔnom no galamsey, nsase tɔn ne adeɛ. N'amanehunu. N'amanehunu. Yɛtwa adwan, twa adwan nyinaa twa n'asuo. Sɛ yɛyi wɔn som no teɛ. Woba da ankɔdawbɔ krataa yi ne fa ɛto so mmienu a, ɛrebɔ amaneɛ sɛ yɛse bɛ abosom yɛn nan nie no, ahemfo no mmaako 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 bɛyɛ sɛ nnum. Abosome ɛnan nie, ahemfo anum na Otumfoɔ ayi wɔn nan ase mpaboa. Wagye adwa no afiri wɔn nsam. Na kwaadu a wɔde bɔɔ wɔn no, ebi wɔ hɔnom a ɛyɛ galamsey sɛ wɔn ho bobɔ mu. Ebi nso wɔ hɔnom a nsase a wɔtɔn ma nnipa dodoɔ. Asase a ɔno ara nim sɛ matɔn asase yi de ama ahwenneɛ, na wasan atɔn ama CJ, na watɔn ama Dominic, watɔn ama ɛyi Kofi Asan, watɔn ama wana, watɔn ama Nkaro. Enti na asɛ da biara no nsase ho manso no ɛkɔ so. Ɛno na Otumfoɔ atena ase na ɔse dabi, ɔntumi ntena ase mma saa abɔnefosɛm no ne suban bɔne no nkɔ so. Na ne saa soɔ nti no, yɛse ebinom nso wɔ hɔnom a nhyehyɛeɛ, amammerɛ ne amanneɛ wɔ hɔnom no, wɔmfa nyɛ adwuma ahemfo anka wɔn nim de. Enti Sigya ahemfo no wɔn nie, Nana Kwame Owusu Agyeman yɛ Antoa hene. Mewɔ ha awuraa. Nana Nketia Boampɔ ɔto so mmienu yɛ Kwaso hene. Mewɔ ha awuraa. Nana Saforo Koto yɛ Bɛkwae Abɔdɔm, ɛhɔ na ɔdi ne hene. Mewɔ ha awuraa. Nana Seetiri Ababio, ɔno yɛ Aduamoa hene. Mewɔ ha awuraa. Ɛna Aboɔ Ntam hene Nana Kwaku Due ɔto so mmiɛnsa, ɔno na kyerɛ sɛ ɛɛ ɔno na wɔtu no nkyɛeɛ koraa o, Nano Dwoda yaa. Nano Dwoda yaa. Akyɛ sɛ Sɛ hɔ no ara na yɛyi wo nan ase mpaboa o. Yɛyi wo nan ase mpaboa dwam, ɛka mmerɛ sisi so. Nyɛ sɛ kokoa mu na wabɛgyina abɔnten abɛka afoforɔ akyerɛ yɛn o. CJ, yɛyi wɔn nan ase mpaboa. Nti sɛ woyɛ hene na wosɛ otumfoɔ a, sɛ otumfoɔ aka sɛ galamsey ɔnsosɔ so. Nsasetɔn a wonim sɛ asase wei nyɛ wo dea, nkɔtɔn. Wonim sɛ asase wɔatɔn de ama asumasi, ɛnsan nkɔtɔ mma obi foforɔ. Nti ɛno yɛ deɛ akɔ so wɔ ɛha sei a CJ mu amanneɛ nyinaa no wɔ The Anchor dawubɔ krataa yi mu. Ɛnea wohwɛ mu a, ahemfo yi mfoni na ɛdeda aseɛ ha yi. Wahu? Na wɔdeda deda ha yi ara yi a eh, mekan ma wo yi. Saa anammɔn yi a Otumfoɔ ahyɛ aseɛ sɛ wɔretu yi, yɛbɛsrɛ Ɔkyehene Amoatu Ofori Panin, Nana Ɔdaworoma, Yɛkita anan mu. Odehyɛ, wei deɛ mebɔ Yeah. odin a Saa. na mama me mu so. Saa. Saa anammɔn yi na yɛretotɔ srɛ sɛ Ɔkyehene nso so. Mfa ne nan nsi fam. Ɔmfa ne nan nsi fam. Na ebi nkɔ so. Na wɔntu wɔ Ɔkyemam. Saa. Esiane sɛ ahemfo bi wowɔ wɔn ase a Ɔkyehene no deɛ ɔno deɛ ɔpaa mu aka plain Ɔno deɛ sɛ adeɛ ɔsosɔ a so. yɛfrɛ no saa illegal galamsey no Ɔkyiri. wɔkyiri. Saa. Enti wokyiri na wode wo nan asi fam. Deɛ ɔyɛ bi no. Ɛnte saa, ahemfo bi hyehyɛ sɛ wɔn nkurom ne wɔn nkuraase a wɔregu wɔn anim ase. Saa. Enti Nana, wei deɛ adaromo, saa anammɔn yi, tu bi. Sɛ yɛse panyin a ɔtena fie ma nkwadaa we nanka no, so wahu? Yɛbu nankawefo a yɛde ne ka ho. Nti no, Nana deɛ ɔte nyina di kan ka, ɔse ɔno ɔnsosɔ so, ɔkyiri galamsey ne ɛho nneɛma. Ahu? Nti wei no, yɛapam wɔn o, yɛ. To wɔn adeɛ so wɔ hɔnom CJ. Ɛɛ Abena, ɛɛ me wɔfa Akwasi Adeh Odike. Waba ahoma no so. Eh, he has been vindicated. Yɛ ne no ntwetwe nkɔmɔ. Mate CJ Kɔbra. Wɔfa yi. Mate ɛ. Ya maadeɛ nyinaa. Wɔfa me te wo nka kyɛ. Na nti wohwehwɛ wɔfa ase kakra. Sɛ wobɛma no yi nti. Wadɔ ɔbo wɔfa. Ɛsɛ biribi abɔkɔɔ deɛ. Yɛda Nyame ase. Ɛɛ mentumi nhu sɛ nansa yi anamo a wɔahu sɛ ɔte kɔkɔɔ soɔ Otumfoɔ Osei Tuah Bebio wɔretu no Asanteman ɛfa n'ahemfo nkumaa a ɛɛ wɔn ɛyɛ galamsey yi bi wɔn twitwa nsaase tɔn ne adeɛ yɛ no ayi wɔn ase mpaboa yɛkasa yi bɛyɛ mako mako bɛyɛ num deɛ Within bɛyɛ bosome nan, watu saa anamɔn no ayi wɔn nyinaa nan ase mpaboa. Saa anamɔntuo no, Odike, wo, ɛte wo sɛn? Because um, afe atwa mu, wo, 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 wo kaa asɛm bi sei, ɛma ɛde, wɔyɛ nipa na ɛde brɛ wo a yɛtwe wɔn aboɔ so a, wɔfa. Yo, meda, meda wase, ɛne akwanya a wɔde ama me. Me, me, meda Otumfoɔ so ase sɛ watu saa anammɔn no because asɛm no baeɛ na ɔnni ɔnni Ghana na ɔwɔ South Africa and ɔbaeɛ no ɛwɔ mu sɛ me ne nya official encounter bia on this issue but ebia na ɔpɛ sɛ ɔma tension ne kɔ fam. Mpanyinfoɔ deɛ wɔn wɔ fam papa yɛ wɔn adeɛ. Ɛyɛ ade papa. Yɛda Nana ase. Ama wiase nyinaa ahunu sɛ ɔde ne nan si fam a mmara ɛyɛ adwuma. Nti yɛda Nana ase sɛ wɔtu saa anammɔn deɛ di kan. Deɛ ɛtɔ so mmienu, ɛɛ baabi a Ghana aduru no, yɛnyina yie. Mpanimfoɔ no nni tema ma ɔman no. Mpanimfoɔ dodoɔ no ara, asɔre mu mpanimfoɔ, politicians, nhemfo. Me nua, obi wɔ hɔ a ɔbɛdi akonnwa a, ne tirim pɔ nyinaa ne sɛ nsaase ne agyapadeɛ wɔ akonnwa no ho. Na wakɔpɛ bosea, ebi wɔ koraa nya ne dea, na wafɔɔfo ara tuatua bribe na wabɛwura mu kuro. Obɛdi akonnwa no ara, nsaase a ɛwɔ ho nyinaa, ɔbɛtontɔn ne nyinaa. Forgetting sɛ ɔno ara ne nana na ɔfa ase na ɛbɛba abɛdi n'adeɛ na wɔn ayɛ biribiara basaa na wɔn agya hɔ. Ebi ne galamsey. Mo yɛn nananom na ɛkoeɛ. Asanteman ne yɛyɛ very warriors. Yɛako agye nsaase akokɔ Asante ɛkɔ akɔduru Cote d'Ivoire, ɛkɔ akɔduru Western region, Central region, um, Brafo, Eastern region koraa deɛ half. Wode ba Ghana, baabiara Asantefoɔ wɔ hɔ. Na yɛyɛ wei nyinaa to hɔ na mobɛdi akonnwa a, mobɛbɔ ho ban na mo add value koraa to existing nsase no, kwaeɛ a ɛwɔ hɔ, yɛaduadua nnua wɔ nsuo ho na ka nsuo no atumi anya ani ate korɔgye no. Moama kwan ma yɛtu galamsey asɛ yɛ nsuo over 700 yɛn kwaeɛ a ɛma yɛ oxygen ne nyinaa mpanimfoɔ yi ɛsɛ na pɛ sika akɔ ɛna ɛyi mesi daabi me kurom hene ɛnam nsaase ho nti no na n'asɛm so koko yɛsie n'animono so ɔde ne kra toɔ ma Asanteman ɛwɔ nsasesɛm yi ara ho sɛ monku me na Asanteman yɛntrɛ yɛ aseɛ mu yɛku no life wɔgyina tete na ɔwuiɛ ɛnɛ mo a mobɛdi n'adeɛ no moamfa moamia moamia kwaeɛ moamia nnua ameyɛ anya kwaeɛ bia mɛka ho a deɛ wɔn no so gye to hɔ no mopɛ sika akɔ nti mo de ama galamseyfoɔ sɛ wɔn nsɛ nsaase no na wɔn mfa mo deɛ ma mo na nkyirimma nyɛ mmɔbɔ daakye. Ɛna mo sɛ daabi mempene. Ɛnyɛ adeɛ a mɛte aseɛ nnɛ mɛte aseɛ kyena. Ɛda mo adaworoma. Media no asɛm yi baa mo suo mu paa. Mekae sɛ media no mo tu anamɔn galamsey no Nyame nhyira mo. Ɛna mo maa yɛso yɛ mu bi space sɛ yɛso yɛmfa yɛmfa bi mɛpii mo so. Ɛna yɛso yɛkɔ radio a ne yɛka ho asɛm ɛboa media no. Afei deɛ nananom se Wɔn nte aseɛ sɛ makɔka sɛ sɛ wɔn nnim ho bi a nka galamsey no etumi nkɔ so because ɔbɛyɛ de bɛyɛ nwanwa sɛ wote wo kurom na obi abɛto ahyɛ wo so sɛ ɔba abɛtu agudie wɔ kurom abere a ɔhene no nyɛ awɛ. Eti nananom sɛ mo ansɔre amea mpreserve nsaase no a mɛboaboa mmabunu no ano na yɛate mpɛsi kɔkɔɔ akyerɛ mo which is demonstrative. Me nua, na Otumfoɔ nni hɔ. Na Bantam ahene aboaboa Kumasi Traditional Council ano sɛ wɔn mmra na wɔn mmɛtwa dwan na wɔn nka nkyerɛ sɛ nananom mmɛfa me nkɔ Asamando. Afei nso wɔn nhia me manhyia biem. Me kurom hene nso akɔgyina hɔ. Ɔdi kɛ yɛnhia wo kurom ha biem. Ɛɛ yɛtwa wɔ asu. Adeɛ kyeeɛ a, na wɔn abɔ paa ama park ɛyi mɛtɔmɛnfoɔ ɛde tuo aba me office abɛto po asɛ me cars sɛ nye nyame na ɛboa me na metumi ɛkɔ into hiding ɛwɔ office hɔ a ɛkɔ mu ku me. But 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 wɔfa mebakyɛ o sɛ woka sɛ wɔn abɔ paa ne deɛ wadaroma eh, nhwehwɛm bi ɛne hɔnom a point to the fact sɛ eh, ɛyɛ wɔn na wɔn bɔɔ saa paa no nti wadaroma yɛwɔ radio so ɛyɛ na hɔ no wahwɛ no yie twe san ma me mesrɛ wɔfa. Oh masa asɛm bi wɔ hɔ a ho yɛtwa bi yɛtwa ho bi ne yɛde yɛ adanseɛ wonim sɛ nkurɔfoɔ no bɛyɛ sɛ wieɛ no na manhyia akɔsa maa me. Ɛɛ wɔn de me kɔ police station ɛwɔ Kumasi ɛma yɛ CID invite me ɛma me kɔtwerɛ m'anum asɛm sɛ me m'asɛm na mekaeɛ no tie me yie deɛ tia me sɛ ɔmu na ɛbɔɔ paa no metie o me m'asɛm na mekaeɛ no ɛbɛtumi de ɔwɛne ne basabasa aba Asantemam. Eti apolisifoɔ mprosecute me ne ɛmfa me nkɔto afiase. Mekɔ a na me nso me ne me lawyer ɛna mekɔtoɔ me statement. Na wɔn asan afrɛ yɛ owura Dɔmpare wɔ Nkran sɛ ɛ metwerɛ statement no wie a ɔmfa docket no mmra Nkran na wɔn mfoɔ nso mɛmfa no ntum. Wɔ ha na yɛ owura Dɔmpare frɛ me. Ɔfrɛ me na ɔse me wɔ ɛna me se me wɔ Kumase. Ɛna ɔse memfiri hɔ. Ɛna madamfo bi de ne Land Cruiser bɛfaa me. Ɔbɛfaa me na yɛbaa Accra. Yɛbaeɛ no, mekɔɔ Yɛwura Dampare office. Ɛna ɔse investigation a wɔn baabi a wɔn ayɛ aduro no, menni fɔ ɛwɔ biribiara ho. Na mmom, deɛ wɔ a me presente m'asɛm no, anyɛ nananom de. Ɛno nti no, menyɛ careful na mesesa m'anam. Ɔno ka kyerɛ sɛ papa ɛ careful deɛ mɛrɛ mayɛ ɛna moma me police protection because ɛ anyɛ hwɛ koraa no me fight for ɛ Ghana yie bie. Eti sɛ nɛ atɔwrɛnkyɛ mu yɛ ato me menim saa ma nkɔfoɔ no ɛbɛ menim wɔn next move. Eti wura moma me protection in the interim na mehu sɛ at least me banbɔ is intact. Kampare sɛ ɔnyɛ investigation no wɔn agyae boys no wɔn tutuo mi hu wɔn nyinaa ma bobɔ wɔn ti ma ka no ɛ otumfoɔ driver ka ho Alhaji Moro ɛ ne nua ka ho ɛ boys bebree ma bobɔ wɔn din ebesi na wɔn da so nenam Kumase Dampare ne Manhyia stop investigation no a me ne wo kasa yi obiara ni hɔ a ɛɛ yɛakye no na wofi sɛ me sɛ mode wei adi me a a menyɛ togoni meyɛ ghanani a me me defende ɔman ghana ɛnɛ hwɛ deɛ ɔtena wura dampare ne n'apamfo wɔn ɛkɔn wɔn de ma fa so etumi nua meka sɛ wɔn na bɔɔ paa no a ɛkyɛ bɛ na ɛnkyerɛ saa. okay but but wɔfa sɛ sɛ wohwɛ deɛ akɔ so nyinaa ɛnɛ yi ɛɛ wohuhu saa sɛ you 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 feel vindicated asɛ wo ti asan nyinaso a na wowɔ a wode kaa saa asɛm no ne ɛnɛ anamo a otumfoɔ etuo no saa na wohu no. a me nua Momma yɛn nyinaa mfa nokorɛ nante na Ghana ho bɛtɔ no. Sɛ yɛn nyinaa yɛka yɛn ho bom sɛ yɛde nokorɛ bɛnante ne yɛdifɛnde yɛn man wei a, Ghana yɛnnya problem da. Sika bɛbu ha, obiara ntu kwan da, yɛn ho bɛtɔ yɛn. Deɛ nti a meka saa no, Otumfoɔ baeɛ no, ne nsɛm a waka nyinaa, wokɔ akɔhwɛ Otumfoɔ statement a wayɛ for galamsey ho ɛberɛ a ɔbaeɛ ne nyinaa no, na ɛvindicate me. Na onipa bibini, sɛ yɛbɛka sɛ odike yɛbɔ n'aba so wɔ anamɔ otu ani ahyɛ no animuonyam no, ɛne deɛ daabi. Ebi so a na ɛnya nnuru hɔ. Nti me nso metumi nkasa sɛ nananom nyɛ biribiara. Na deɛ meka ne sɛ, ɛnyɛ vindication na ehia me. Na mepɛ nnipa bebree abɛka me ho a yɛn nyinaa yɛbɛtumi agye Ghana asi hɔ ama politicians a wɔn bɛdi mfie nan, wɔn sɛ yɛ daakye, wɔn sɛ yɛ abrabɔ, wɔn ama Ghana akɔ saa ɔsɛe mu. Monhunu sɛ yɛwɔ nnipa bi wɔ hɔ a Ghana da n'akoma so yie a sɛ onya mmoa onya nipa bi bɛka ne ho a mm. yɛbɛtumi asave Ghana. Okay. Uh, wɔfa ma ma menna wo ase mepɔn a mɛfrɛ wo ne atwetwe nkɔmmɔ wai meda ase papaapa mea me wɔfa akwasi ada odike abena mm. ɛna eh, yɛne no atwetwe nkɔmmɔ ɛdin o wakyerɛ mu ɔse vindication ne deɛ eh, aba deɛ nanso ɛnyɛ no na wɔhyɛ no sɛsi a mm. na mmom ohia mm. dɔm sɛ bɛka ne ho na ɔmo nyinaa fight for one cause ɛno ne sɛ yɛbɛtu galamsey ase enti deɛ yɛ papa Akwasi Ade Odike waka no afe mu ara nie o ɛna wei abɛtɔ mu no enti CJ no ɛho asɛm wɔ Dan Ankɔda ɔbɔ krataa no mu nkɔmɔ a na wakɔ akɔdi aba no na sɛ ɛnora ɛna wasi eh, nkwadaa sukuufoɔ nkwadaa a wɔn ɛtwerɛ West African Senior School Certificate Examination, ɛyɛ senior high foɔ no na wɔn awie no, wɔn hyɛ nsɔhwɛ no ase. Nti nnora wɔn kyerɛ owura na nim sɛ yɛsɛ wokɔ nkwanta a ɛwɔ ti mantam nkwanta south a mmayewa a wɔn anyinyim yɛ num. a wɔn afuru bɔ so peepee enum, ɛna baako nso deɛ ɔkita akwadaa a ɔtua nufu ano a wɔn nyinaa ɛretwerɛ nsɔhwɛ no bi. Ɛɛ nkakra nkakra wɔn awie yi deɛ ɛɛ bi aduru sɛ results bɛba no na wɔn awo awie a wɔn bɛtumi atoa so. So wɔn twa yi a na wɔn atoa so. Moma nkwadaa yi nyi. Ɛyɛ nsɛm pii. Na ɛno da ha, ɛno akyi nso so na wɔkyerɛ sɛ eh, 2023 Ghana Teacher Prize launched. Ɛno nso ho asɛm ɛwɔ Daily Graphic da wɔbɔ krataa yi anim ha sei. Ɛna Super Delegates Conference yɛ a ɛbɛkɔ so Nyaboa Memenda Adom Brands yɛgyina mu ɛbɔ mu amaneɛ no. Eh, Professor Aaron Mike Oquaye ɛyɛ chairman ɛde ma NPP Presidential Elections Committee no. Ne mfoni ɛda ha. Wɔn kyerɛ sɛ ahoboa nyinaa wie do biribiara deda ne kwan mu a eh, Nyaboa Memenda abatoɔ no ɛbɛkɔ so. Na wohyɛ ɛyɛ Daily Guide a ɛwɔ krataa yi nso anim wɔ ha yi a, ɛrebɔ amaneɛ ɛɛ sɛ wɔadi mu nkɔmmɔ NDC mmarahyɛbadwafoɔ ne polisifoɔ yɛ ne sɛ wɔasi gyinaeɛ ahunu sɛ ɛ protest a wɔbɛyɛ de atia Bank of Ghana no ɛbɛba so. Ɛno nso ho nkyerɛmu ne emu amaneɛ nyinaa ɛwɔ dawubɔ krataa yi mu ɛnora wɔn ne polisifoɔ ɛkɔyɛ meeting. Na ɛyɛ James Gyakye Quayson, Ase North mmarahyɛbadwani ɛna ɔno nso kyerɛ sɛ ɔno ɔnsuro prison o. CJ, ɔse ɔnsuro prison. Ghana ha no ɔse mmara yɛ adwuma na akɔgyina kɔɔto a ɛyɛ nneɛma mmienu ɛɛ sɛ wobɛdi bem anaasɛ wobɛdi fɔ mm. bɛkɔ akɔwie akyire kɔɔdu bɛbɔ anaasɛ kɔɔdu no mmɔ wo nti sɛ ne ɛsi ɛsɛ yɛde ne kɔ akɔto ɔno no wɔnsuro prison nti no deɛ mmara no ka ne nhyehyɛe bi a ɛwɔ hɔ no ma ɛwɔ so wɔ fam ne adeɛ no nyinaa no ogu so na ɛtɔ da bi a yɛn na mmara no bisa sɛ adeɛ no a woyɛeɛ anammɔn no a wotue na ɛde wabɛgyina kɔɔto no Ɛyɛ anidahɔ a ɛyɛ boapayɔ sɛ na wopɛ sɛ wodi saa bɔne no anaasɛ na ɛnyɛ w'adwene anaasɛ wo nsusuiɛ. Wɔse ne nyinaa yɛ asɛm a kɔɔto bɛka, nti ɔno deɛ wa ɔmma ne ho kwan sɛ saa nhyehyɛeɛ no nyinaa no nkɔ so wɔ kɔɔto na da no duru na kɔɔto wie n'asɛnkaeɛ baabi a ɛbɛbu afa biara no na wɔahunu deɛ wɔbɛyɛ nso de afa hɔ. Na wohyɛ Daily Guide mu nso wɔ kratafa ɛto so nsia a, sɛdeɛ mekan borɔfo no akyerɛ ɔse, Seven fight for two slots in NPP super delegates confab. Eh, nti no, sese no asɛ wɔn delegate adi kan asecure mpanyinfoɔ mmiɛnsa mhm. ɛwɔ five no mu dada. Mhm. Nti sese no nson no aka wɔ akyire no na ɛreba abɛ fight na nya emu mmienu anya two slots no. Hmm. Nti wohyɛ a eh, list no ne sɛdeɛ nkenkan no ɛrekɔ no a wɔkyerɛ sɛ Dr. Mahmood Bawumia na ɔwɔ hɔ, na Allan Kwadwo Kyerematen ka ho, Kennedy Ɔhene Agyapong ka ho. Nti mmiɛnsa no deɛ, Nti ɛne mmiɛnsa no. Ɛno ne mmiɛnsa no. Nti two no. Sɛ aka two no a ɛbɛba abɛka mmiɛnsa no ho ama no ayɛ five no. Nti two no na wɔkɔ akɔpere. Nti ɛno na nnipa mpanyinfoɔ nson yi ɛkɔ akɔpere no. Nti Nyamboa Memenda abatoɔ no, Daily Guide kyerɛ sɛ oo, sɛ sɛ ne slots mmienu na ɛda hɔ nom a ɛwɔ sɛ nson no kɔ akɔhwɛ. Nti no, mpanyinfoɔ nson no a aka wɔ akyire no, Emu mmienu bɛn na ɛbɛkɔka mmiɛnsa a ɛwɔ soro yi ho na wɔayɛ five? Wɔde wɔn kɔ November fourth eh, abatoɔ kɛseɛ no ankasa. Daily Guide abɔ ho amanneɛ wɔ ha. Ɛna ECG nso na wɔn se wɔapamo top officials mako mako du baako ɛwɔ sɛ nneɛma bi a wɔayɛ abɔ ECG adwumakuo no ɛka. Obi wɔ hɔnom a sika ɛwɔ so otua ɛɛ bi a anaasɛ nipa bi sika ɛwɔ so wɔn bɛyɛ no na wɔn akoakoa nneɛma twerɛtwerɛ nkrataa bi ne adeɛ na ebi afa baabi ɛne ɛho nsɛnsɛm nti no 11 top officials ɛna wɔn apam wɔn ɛna ɛɛ George ɛɛ Mmeku Duka yɛ papa yi nso ɛna wɔn nso ɛɛbie workshop ɛde ama small scale miners a ɛno nso so no ɛho asɛm Daily Guide ɛde aba ɛwɔ ha nti CJ ɛɛ na napɔ so napɔ so no deɛ okay ɛhɛ ya na mede.